Enunti anuanum ne adofo. Mama yensakra ya dwene ne yenja ntokwa ohunu ayere kwasafo mu. Kire okronkron kabrebisi. Okwase yankuto na ensakra na adwene. Enunti no mumba yenja ntokwa ohunu a yekwasafo yi mu no na yendwene kakra. Nsema yekoso wokuro yi mu no eyehu na mere bompa ise otwedi ampon tete kwafra manankasa no ebeyi obonefo na mayen. Ene wo be sore ne yakuma sore panyin da ha. Ene wo be sore ne ya bo bitio no da sore danyi mu. Eden nere koso yi enuanom mama yempa ebo mu nye den. Nedi onyame sofo beye imfie duanan ni. Na krom ha me bae no. Menu me hu na mom onyankopon soma wa wontimi nkase wonko. Hwe so sofo merisi medan. Na odaseni akwaduru medan ni nyinara gu. Enuanom mama yempa ebo mu nye den. Enunti enuanom ne adofo monsuro ne a oben mo. Obi betime di bone apepa na anu abetra sore den mo. Obetima bompai de den den obekase ontimi ndi wo bone. Enuanom nipa da seni hu yihu. Enunti na mbiri biara no kire okronkron ne boyen kokono. Dipetim osum. Obi so ya sore panyin na orekase. Obi be ware no ma onware no na ye nempena. Nti wuyi asore panyin na asem ifiwa no ba eya na. Mama yenhwe bibi yo na awie na ben. Mama yensakra ya dwene. Mama yensakra yensusui. Asore panyin okoto. Onyankopon se menkantire wusi sakra wadwene. Ne jai mansotwe ahoya pese minkumi nyampape. Sofia Grandma for our Saint Ampere, you and your Saint Piazza, what they made, what about Nama?